kasa no omo se omo ba mo siesie omo fefefe omo ntimi entrance saa ewu asafo omo ntimi entrance saa no mo sori enko omo se empem adunum 50,000 abusia esi ofanko esi usori to abusia na mo fanke nkonya uniform ma ya de na mo pro me yeah, we never put it. Emopiano, Yansa, 50,000. Nakupa, I'm not Busia, only number 97. Mr. Konamensa, Openi Konamensa, said Okasano, buy a brand new crew. Ashabu shema kasha Muslimunya shinamuntia makakra. Mr. Bosompemo hati. Aya unamfu ya unianom. Mr. Nketiah ene Mr. Chumasi ene ya yireno. Womuso ma ya sote se lumi apenne chene ni ashaban. Womuso ti ya sisia. Aya jaso ezio. Woman say okay, since 40,000. I wish you money and I'm from Kankuman before. But I didn't see a dance. I go. And I ask for the ceremony, dear Cassa. Mijana, Midra, Yanantimwa, Kiso, who also say, Kitua be answer. Etia mema kasia mieri ani ayere ba pa mi di achirano yasi anso wo ma mpinwa duono nana no munye ne bono nsia mo mfanka nkonwa ngofo magienti nada asida mi dira sa kwanya iso esra ya so nai memre de bai ne ma ni ewu ewo dumase ya so fo de amoyamwa mesramo na para que tu a minha mania ninguém tá pra
penny ban or things of one. One only other queer. As I said, I will share for Yaya, I'm a prayer. Yakwaya, Yamaya Snap. There's no problem. I did I'm a ASANTE, I am from a CNA, and the appendix gallon, Yaji. You can be former. Chua, Pastor Tia. I am one of Doris. Archie, Oprun, I can say, my future one, the Penny Doris, who promised a dog. Or sister last year with 200,000, a Bushamon and a Panka, a Korean form. A yo, could have 4 Busham for the I can say, or could have 4 a Busham for and Pimoha, a Bushamon and a Panka Korean form. I am a bit Julia, the Swan. Let you could be nearby the sweat, Julie. I say, people do the Bushaga Korean for months a year at Juaso, meaning I shall see it in the day. I am a penny contribute of a monte, Mamma Senano. I am Sister Chewa, who couldn't a penny contribute, one you were near no, as and Pimoha, a Bushaga Korean for. I am Mr. Jetche and Co. I am Nketiah and the back of Jetche and Co. And people are Nketiah and Owusu coming from your dominion. I say, I'm in trouble.
Na ne ba nso here o cheba afọ obema wandi wonsisi omu no aham na dawro mana mti baabie odidi ane madibi o me ya na mso ma me papa ye bema pa wo se me nkanche abusuan me ye kunafo nka nsasa me kasa nso me kasa o se me nkanche sa abusuan kakraka yi eyi ne doso papa ya na ntimu nyina ye nsia ye ka wo nsia bema yi wato ne bo ase anantimu na de fatal papa ye tumi aye afa na abeduru ha na se kora nso ne me entimi so me kura wu a oni me woni o kan kire me kan kire busua wona wa ka hye ma no ti na me kan obenya mpema ha okunafo ne abusua mo nye ne ma na mo fa sise nkonwa sa na ne che ba afo aya ne na mo mpre no mo mpre ni bie mo bo di kuru salam oni ne ma na ka sei wọ́n sì ní bàpọ̀ ẹni ẹjọ́ yà bẹ́ẹ̀ ma ètò òkúrafọ́ náà ma ẹjọ́ yà bẹ́ẹ̀ ma ní ẹ̀bùsùn ẹjọ́ mẹ́rin wọ́n yẹ bẹ́ẹ̀ bí kúrọ̀ ní ẹ̀bùsùn ẹ̀bí wọ́n di ònù ma mi Jerusalem àní ẹ̀mọ́ ni ma ní ma sọ́mọ́ yìí náà fún aká kúrò ẹ̀mú fọ́ yẹn náà mọ́. Papa, Bufi Amanka, Abokuma Hennessy, Okasamani, Paso and Bulu, and the family of the
for BBM the Christian Poyame Chassis. Na ayo tumusimu chassis ni Mompaye. Nida wasi otumfuega anokwenzi so nya wayama oma. Wodi ni ye na da wayama oma. Wodi ya fa pro na otwimu na ewo wakoa Nketiah ehon. Wadom ama ya kra na sumdwe mu. Woka oma ho afi nyamya ma wo nyina bae. Abekwa wakoa fefefe. Wasa ija bebre kwan mo wakodu asumdwe mu yenta atinka banu bia. Asidan kan wodi. Pero wasi bebre empo se na so wama adepachi yen. Ma wame na ehiem za wo ba tan ne ma. Me san abetu wakoa ayi ebekwa na chikwa. The giant tree na shawonsa. Empire said the same thing now they were done and no the watcher fine. Who wants to see a training? And he could be. A bear, Musu, Nanyan Class, and the bear Basabasa, Granny na shawonsa, is all over the people and couldn't get neighbor. And could be a round one on fire or ye more. You read Basta, I'm out. I am one, a shrine, I don't. Amen. Says, yeah, they're marching and means a year. That's just it, my dear, no day, you know. And then I got the another. Do you woman say? You have a pet? Yabano, your weapon to after you are. Now, I'm going down to Shapo, so I can't go down to you. Nothing. Yes, a year on to trading now, nothing at the Quenby. My brain, near Japan. This is here. You want to say? Busiano, a man, a woman, then go pay. You baby, your bano, Baffa, your buyer, Emma, and it will be on your own. I'm in a And then what about no man? I will let you sound. Was awesome? Was it so be a say? We didn't want some there, and there was some. I said, you know, Obama, yes. I
And yeah, they are before me. I bet you. Yo, there's also a bill, says I say, I there. Was so I get to my papa, what time and she was it? Papa, sorry. The woman said, why, dear, to if I found this what time and she, but indeed, Mamma. No, Papa. No, swallow and no bullet. Hey! If you don't know, I want some fun. Come in from so. The kind of what you said, for Mamma, and then we're bushing, and then falling down, and then more fun, as you said. I wish you free me. So now, something else I need to. I want Papa, and the Papa to swap. Oh, yeah, now, you miss my video. It is a day of your home. I tell you, so many Jones. That's one and I don't know. Transit. When before said, I drew your bobby. Now, I say, the pram, the cook, you know, had a kind. Say, your mum fed you, Timmy said, the Amuna, Martin, and I buy a question, how young pull on the bed. Yeah, I said, for something, a miracle man, company. I can't do it. You mean someone, Mamma, too. I can't also about Papa, and I'm Papa, your Papa, your Papa, and you go book at it. They say you're not in your opinion. A bottom and another sort of what talent. Yeah, the prayer is my fault. It's really true. My fault is what obey if you hope I want you come out for no be answering and a balloon if you hold that. If you are worried, Anna, that's it. Abonnement, Japan, one swine,
I'm not talking to me. Listen, my dad, I'll come. Nobody has the come on. My mother, the only and then I'll cut the I brought me one of the never. David, what you said with that for Savannah can't say a bun of only a bun of what's all that? I'm saying you come out with something, but the Gantua mom, sending farmer or papa, and you will say or select. Every penny, penny. Now, any Kitwana on to me and yet a fair. Yes. I would be comfortable to all 500 and now to a wood deal. When I tried to farm with no table, I've been my and quintal monk of me. Mammy, and Shimama and Sa or any band, I say. My next Mamma say, make us up and need you do any day before the year. Only the best son of someone's son, a prima June, a Bushaya, they can cut the Korean for Madame. Yes, why I say, you must see a baby and son. I don't know most yes, I'm for yeah, Abusia, when I phone him, I see I'm say, you are at all for Minano, or talk for Moody, my dear Bisha, saying, yeah, a year. Now, if you would them in or call much in the Necrony Benina, your boca, Ukabuma, your boca, and film of a pit, I do no watch it. And your pay ya, watching I say a year no. Into your first Abusiano, a month for Sadaruma, ya bedroom ye. Memenda, any Cosiala. Memendano, or Modum ye. Me of a pay and crown, I had no edio crown me. And a Cosiala so, or Modum ye of a pay and so, I had 9 edunum. And to near Kabuma, near ya of a pay eduncia. A handsome at the name, and then 2 you know what children why a petty deed, man. A car of a pay back home, a hansia. And to the car one, I quite of a pay do watch it. A hasa at the name, me, and the cotifree a busian mua. Not a car of a pay and crown, a hang watch it at your son's home. I just say a car at that one. And in account, you have to take me in every year. People a Bushaya, I have found cat and Korean for a diamonds. I'm Sir Bra. I can't tell it off for you. Now, what you die in, you could share them. You could share no. In a year to a tour, a dream to a tour, scared by a year. Mr. Muka, 30. In Manuso, empty. Uncle say 15. The Muji to me. Bian fat 75. He say me, President Mukaka. By a freedom, say 28. A cap.
ɛhɔ no mente ase sɛ ka 15 ɛnso no ɛsɛ ka mode to dwa yesu yɛhu na sɛ de bi bɛka wɔn ani ahu na yɛsi a wɔntumi anka biribi ankyerɛ yɛde yɛnim sɛ 15 million yɛde yɛyɛ no yɛsi yɛbɛtena a mo nsa ka wei no so ne so akyere m adwene sɛdeɛ ɔka saa na ɛyɛ na mmom sɛ yɛyɛ yie na sɛ yɛsi yɛde 10 million na ɛyɛ na sɛ biribi a yɛyɛ no ɛboro saa adeɛ no so a yɛfei ne yɛbɛfrɛ nnipa a yɛtena hɔ bio sɛ afei sɛ wei sika no aso nti no momfɛ bi mɛka ho ɛsɛ wo a ɛyie no wɔ wopɛ bosea na ade ɛpuhyi na tam no so a na sɛ yɛbu nkɔnta ho ne yɛakyere nti no yɛntimi yɛfei na nkwala yi kɔ na sɛ ebi a yɛsɛ yɛnkɔyɛ wei seesei na sɛ wopɛ nkwala he na bɛmu wɔ nti yɛsɛ ɔpɛ bosea na ade yɛ sɛ biribi saa na ɛsɛ moma deɛ ɔma yɛde ɔho si yɛ anan mu no asote me nua no yie no sɛ ɔmbɛboo sɛ ɔmmuo yɛbɛyɛ sɛ ɔde aseɛ na sɛ mobɛbuo mommuo yɛbɛyɛ a na no kyerɛ sɛ yɛmma ayie no ɛnyɛ ne mgu aseɛ enti biribi a sisi yɛ biara no yɛhwɛ se yɛyɛ sɛ ɔde aseɛ sɛ ɔbɛhɛ a ɛm sɛ mmɔkyere asɛm koraa no na ɛyɛ ɛmasɛm ɛnso so wobɛhɛ a meba wo fie hɔ ɛbɛka kyerɛ sɛ meyɛkɔ mmɔkyere hɔ meba na woni hɔ na ɔde sɛ mafia ɛka kyerɛ me sɛ ɔmode sika berɛ hɔ ɛna meka kyerɛ sɛ ɔmode sika berɛ hɔ a ɛyɛ sɛ mekɔ hɔ ɛnti mede ka kɔtuae ansa koraa na mebɛgyina nti kyɛ sɛ ɛno ara sɛ biribi a ɛsɛ yɛ bi ɛno ara sɛ yɛyɛ nka mu a ɔno ara bɛyi sika dea anaa meboa ɛnokorɛ ɛso ɛbaa sɛ yɛyɛ saa adeɛ no nyinaa no kɔmɛkyifoɔ no wɔmkɔyɛ saa adeɛ no so no ɛti yɛnya adeɛ bi a obi awuo na afei na obi ka sɛ ɔkɔpɛ ne sika de ato Bankroma maame Nketiah a mo ne mo nyinaa mpakyɛ mu ntie mi ɛyɛ mo a mo nua mɛma no ɔmo ma ɛna ɛkasa yi ɔpɛni kwamena kyerɛ ma ɔpɛni yɛwana ne ma ɔpɛni kɔsifo so ma ɔpɛni kɔgye dɔnkɔ ma ɛmɛma mbɔ mu ne nyinaa ɔma yɛ nyame deɛ nanso ɔmo ma se wɔn papa pɔ ɛne mo saa bere yi mo mɛni nyinaa wɔ akwantuom ɛyɛ ante kɔ atwoa sɛ yɛakɔ adu akosomo ɔmo na ɔmo a ɔmo gyina ɔmo nyinaa enua mo adan mu ɔmo so ɔmo boa mo ɛmpem wɔ ha edura nyimra a nkonnwa ne kanopi yɛde asesa yɛda mo ɛne nanom ɛne ɛma ɛmte si a makonta no tɔ ase no nti ka ɛbaa yɛyɛ 9.8 ebo a nti ɛkyɛ mu mmiɛnsa a wofɛ nto dwa na obi amfa ne de ate ne wɔ kyerɛ ayɛ abikyɛw montie me ha kakra ɛm sɛ yɛde ɛka no too mo anim no mokokɔ ho agyina nti ɛm sɛ motiri ka bɔ mu yɛn sɛ ɛka no yɛnkyɛ mu mmiɛnsa nti yɛkyɛ mu mmiɛnsa no baako biara yɛ ɔpepe mmiɛnsa ahanu aduonu nsia mpem ahanu aduonu nsia kambɔfo nti 3,226,000 sɛ yɛwie yɛ nkontaeɛ no yɛbisa maso no ɔne kunu tena sɛ akyɛ ɛnkwada aberɛ mu ne sa ebi a na wɔm ne obi wɔ nkonta bi hyɛ baabi ne bi a bɛduru hɔ no ɔdi adeni ne bi a no ante ne bi a wɔkɔ na obi bɛtwetwe maame bɛdaa ne ka bi nso a na baabi biribi nso hyɛ baabi ɛsɛ no papa nso nya ɛno nyinaa mefɛ sɛ ebisa yɛase no na biribi a wɔ hɔ biara no ɔno nso ɔda no adi kyerɛ yɛn na no no meda mo ase paa na ɔfɛ yɛabɛɛma me ne ne sika no ɛkyinyɛ akɔduru ɔdaa ɛkampa a ɛde ka deɛ ɔno wɔmpa de fidie ɔyɛ ne biribiara we sɛ nti ɔne obiara ka ɛna me nso me ne ne saeɛ no me sika biara ni ne hɔ ɔno nso deɛ ɛni me hɔ nkwalaa ma no yɛn a ne yɛde atɔ aduane ne yɛdi ne yɛte hɔ nti mehu sɛ obi ɛde ne ka
di sɛ ɔno ne sika kɔ obi hɔ a sɛdeɛ obɛsi ataataa so adeɛ koraa no ɛmma wɔde wɔakyi ma obi ano homakye ɛdɔn bɔɔyɛ na ɔsi so repɛ no wɔbɛyaya nti wɔne deɛ n'adeɛ deɛ ɛnkɔ baabi nti deɛ menim no no ɔne obi ɛka obi nso ne ne ka ɛna me nso ɔne me ka me nso me ne me ka awareɛ no ho asɛm akyɛ mese sese no mepɛ kofi ka akyiri enti awaleɛ no deɛ mɛwale enti sese ahoma no a bɛrima de tɔ me kɔn no wɔyi afiri hɔ metumi wale ntumi ma afan na ɔkyiri pii ɔbɛwale ɔsɛ ɔbɛfie hɔ no obiara nkumafoɔ nkontagye ne hefoɔ obiara nyɛ no bɔre nti awa ne deɛ wɔgyina mu ana wo ka me na menka ma wo ago wakasa ba mmani agye meyere no wa mmani agye na ɛsoso no na ɛsoso ɛyɛ sɛ bia mebu no animtia masɔre ɛmma kwan saa nti mepa ne kyɛw ɛyɛ sɛ bia mebu no animtia mepa ne kyɛw ɔwɔre sɛ ba ɛka ho nti mepa ne kyɛw ɛyɛ sɛ mebu no anim asa na mebu no animtia saa na mekae nti biribiaa wɔhia biaa ne ne mma no deɛ ne mma no ɔmmɛka nkyerɛ me biribiaa mɛboa meda mo ase sɛ ɔpanikasi yɛ akase mate na mpanimfoɔ nso mubu bɛbi sɛ ɔbaa wokɔwale a wonya de a wode kɔ fie wonya ka de a wokunu de a ɛti sɛ ɛka no aba no ɔntua ma me na menkɔwale bɛma ɛnyɛ a mɛsi so awale na ɛnyɛ a mɛsi so ɛti no mesɔ ka no mu a ɛnyɛ yie sɛ nka megye to mu di a ɛkyɛ sɛ magye ka no ka ho biɛ mɛboa ma awawa ne tia no ɔndeɛ wɔbɛwura no bie kra ɔde wɔsena apɔ enti seesei no ntimi fa ka nkɔware wɔ bi berɛko a na mewɔ kunu enti seesei no bɔ mmɔden ne twe ɛka no na me ho firi afei deɛ menam a ne manya ne gye obi ka sɛ ɔbɛware me a ɔnim sɛ me ne ka seesei mede ka obie ne hɔ bɛba bɛware me afɛ ka ne da enti mɛyɛ mmɔbɔ enti boa ne twe a na afei de mayɛ firi te sɛdeɛ na meyɛ ababaawa a papa no bɛfae na me ne ka gyina kasa kakra sɛsɛ ɔmo anim sɛ deɛ waduri me mada no wuruma bibie ne me ho ɛnso nyame nkyɛ ade mayɛ dwafadeɛ ama no ne mma no ɛnyinaa wɔ hɔ nti me mma no ɔmo ntua ɔmo maame ka ɛwɔ ɔmo ɛme ho ntɔ yɛ papa te aseɛ no sɛ yɛkɔbɔ ka wɔ baabiaa yɛde ba a ɔtua tiɛ na nka yɛayɛ adwene sɛ kɛ maame